Mamu nyina kwa ba ADUMASA TV eso na esentrofo nhia mu bi akoso ya wo hene ya wo tema edin semudo bi atodwa na wo cheche nsem bi mu fa ensase wo tema ene ne patemu na wo kire kwan ya fa so ba ye ne woni a eni wo mu ene sede nkran wo mu konwa asem no esi etie na asa na ebedo nsem mu so kono mu yenko na yenkohwe video no ye ba ibesuade ye ba sisia. Yes. Asante Israel solo. Yagama Israel. Asante me amefanta. Ke ote bonga afo region majiko me jeme region mi. Ni ame o allegiance to Asantehene. Ameka me huta na me yame no. Na mu mache ne kwa jeme yame. Chi wo fakuta. Okay mo hukuta. Wo fe wo je far east wo ba at different periods. But the fact that we won't come, they try to get it. We feel about differently. We kusumi no fear solo. But if you're telling we go mushi. Obe gamanteji. Gamashi mashe obesh. Mashe temanye no. Inside na fear, their elevation, restoration. I made a mistake. Ona. Paramancy, Temanye Paramancy. 18. The 13. Greater Accra, 13 Paramancies. The kingdom, the state, the monarchy was or parties were there. We ebusia for video no na okohwe no nti we de waka no gakase mu kakra nkra kase mu nti no mene kokubedi akọ esinkonwa di obehwe na wasane mu ede amaye na yesua de sa de afa ho kokumu atanse mejusu abominia na hote se twedi ampa daroma yehoye yo ede ho ase ohine yinse mo de tu dwa no de kan boy to fa kakra na ichire mu chire yiwia yesua de afa kwaku ye papa ya na ye na ya asema wo kanyina ayetiawa okay or se ewiase asante ekokun asante ko akoye no ono no konkon no wie no ene nya sebi osofo amde ebeka ne se sofo se di bi mbeti ase ana okonfo ana osomafo ana odifo bi obeda ya no na ye fe ne konfo no che okay ene wo ye na adwen se da bi akokwa yakwa ye di nkonim nyina no si ye kase obi ansa nkono nkotena ne kuru so amenteme ho ase nya de ebe dai ebe bada we wo ha oni we benya sanse omunya ba ko pentin to ka betima den akoso enti sa na tie de a ye chechira sante tunu nyina ne aye ne ba ko ni apede obeda mu nyina ama no ammo mu nyina mo be hye na se a wokasa emfa ho se ye kwa aman kumawu mampon asumenya be kwa ya danse mu nyina ye chechira a ye be yi ba ko obeda ma no mu nyina mo tamutumi ho na mo kwa den e de kwa akosie nanso ye nananom nkranfo de enye saa no moye dai omoye no including nye nkranfo nko mfantefo so saa no moye no ukọ mfante a ogwa wo ne de takura de ne wono ma keka kepos obi ade no so wate ase ene nananom temafo no so saa no mo so de ne dai asitie ene nananom gamanche wo de ne ho ukọ tashi ye wo tashi manche wo ho ye wo gamanche wo ho ye wo tema manche wo ho ye wo miaye wa akra obi a no wo he na oda no so o mo nhye obi a ase o mo de o mo ho wati ase injena na asema wo kanyina no so boy asante de yakwa kakra so yeden eba ba frame ne kasa wo kanyina nse wo mo no mu nso ankyere obi a enkrafo on se ya ne yete gama nkyani mi se ne Ghana de ono ne da enkrafo nyina no ene ye papa yisu kire mu se omo ne ye different from Asante 7 periods a wo be pie mu Asante memu a Asantehene wo nkro ni bi wo bono region obi wo ti region ahafo wati ase Asante no crowd ni nyina ye ne dia wate ase o konfante memu o be me mfante kru na wo sa wo nkru nketo asa hye mu ani nyina ya Asantehene dia ne dia nanso ga ho na nankan memu wo ne dia wo mo no se sebi tema ho na wote a tema ho no nsu ankere obi a usu ankere wo man ani wo kru na wo ye dai ufiri so no nanso be piemu Asante memu dia mampon hene e ba besuan a obesuan akere mampon owi a wasa ba abesuan akere dia ye de no tumi ye dai eto ye manhye fikese me chiri ro wutumfo ebo ne dia epagya yemu nanso nkran wo de unya gina tema se wo ye gamanche ne ye de ubegina wo se nkran gamanche woni
gafo ne yenya hu se wonie tashi manche de ubegina ho no mu a unsu anche obunya su anche kuro na no anu obi edi no so obi anche obi ase okay ewo ho no sa na mo de ne tie nanso kumase ana Asante mamu die ye wo kese ba kwa woni otumfo a apem aman ne be ye duoso hye na se a omusan ede ye de ede kire no ntie papa yi make difference between omo ane Asante ahenie na wama ewiase nso ahu se Asante na wo hene a ye fe ne kina oda edom bia no aman ne sa ye de hye na se omo wo nkra ho nyina ye paramount chief ohene bia anye de enimu bi sa na opese ye na pese ye tie ho ase esifa okay nti no omo culture no na chese obi aso amamra wo ya na se ni nyina ye ba ko se ya na ta te se we ye chelewati we ye se but communities na so bia eye bi nti no culture no mama me no mo ye no the person musanse obi a na amamra wo ya na sa amamra ba ko na obi a ye ne mu date ni different kwaku won se ye ba bi di ohomo wo no na nanom nkranfo the date e ba se bi preduasa eno kwa tin se tashi wumolo ena de sa eniema nyina ye de ba bontin e be bra de yo ankan mem afahye be koso no na kwaku mind you unu se sa tama na afahye ne ba be koso no na ye tashi wumolo ne tashi mantene na nanom e wo tashi wo no omo na ahye sa amra no what you me question me say fi say ye ko school no ye bo tribe na ni aka omo culture omo nyina di ho mo na nso bia wo da wo de dey edi ne de okay sa na nkran for yo mo de nti afade ne afade ne obi bia ye kasa nyina ye pe omo kaka sakro ne ade ade nkran no so kuma ye wo typical nkran ya nkasa ye ka e wo honom ye wo de se de ye Asante ye ka se twi kasa obi aka twi kasa ba Asantefo ne nke be se ka ye slide ye kasa ne kakra wan ye se wo mo what you say ye kakasa so dane kakra bono so dane okosunya so so dane kakra bi Asante so de no so dane sa nti sa na hono nkran so waye na so afahye bi omu di bia na nti sa Asante a yedi akoside a ede no obi akoside obi edi ni sa dana ada bi omo mafahye bia na omo ne bi omo ye no obi a beye na so obi a woda ode ye dey eye ne de sa na tie e won nkran enti sa Asante a ono na ka ne ho abuma watamba akode asi wo se wei eni yedua wei ni yeti wei ni yepoma ye nyina ye ba beda na se asua bibi enkranfo ni bi sa wo honom obi edi ne ho so afahye ne beba kasa ne kro no ye nyina ye kasa krom nenso afahye ne beba ye nyina be di afahye no nenso nya wo gamanche wo da wahye ena tashi manche bedi anya gamanche da wahye wo didi ena tema manche be dai eba eye eni disuo sa na obi adi edi ne die edi afri wo enti sa Asante ye wo da ba ko se Asante ye wura kase ye sei ye nyina ye da sei no ebi ni wo Asante is different from all tribes e wo Ghana hanom okay what you say if Asante wo ne ma bebreba se bi ye ko ye na ya nanom won so wa man hini bebre den e hye na se what you say nenso ye papa ya wo kase e person make a difference between enkran gano e ma wiase nyina hu se omo hye gama nchase omo nyina kakasa ba ko omo nyina hu omo so omo ye nkranfo omo kakasa kro omo ye abusua omo nyina ye dai e da omo ho so what you say nenso so omo nyina hye ba ko ase se de tashi nungwa osu ene ne mpatam ho nyina no omu nsan kire wo hene bia omu nsan kire wo man na omu ye dai omu wo mu no a okay but eba no administrative purpose there said ya na kasa traditional council no de omu nyina etumi hia boa no ba ko eye sebi preduasa osu nungwa tashi ne omu nyina hia ba ko toato adwen de ma omu ho na nso eba ne sa ahini esi edi hene de a obia ene ne de na ne adentina womo ni takisuru no ono na se ni din wo so kwaku on se dodo no ani wono no sen wono ya ka no we kwa na ma ye tini me bia on se ye nana infancy on na ye kana gamanche on na se infancy ye ka gamanche de anim se ye ni ye nana obesra yewura na wodai mo beda kumase ya on se kwaku ahini e de obia ne de ahini mo ba wo ye de bia me ka se wo be pia santimamu ya kura na sebi yewura yintimi nyini mfiri bibia mu ma ne nyeyi nanso yewura tia ne na achi sesia ye wo bi obehwe achiri a wono nso wo dini pa wa Asantemamu sebi untimi nka Asante asemu nyima mpo ne yesu menya nyadan emfiri mu ma ne nyeyi nanso the moment yewura ye present e wo sa bia ye ho no omumienu nyina aka oma no ye dai atum sa na ga ho no so atie okay gamanche e wo dini firi se bia ono no dane de sa na ebi hu no owo krom pa gamanche wo krom papa North Nation woni ade di nyina no ba bia o de sen ship house ni ayi nyina wo nyina no e wo nyina wono na ye dai ehwe enti bema ani aye dai aba no e na wo hene bia so ampuntunyuma akoso wo kuro mu no ani ye dai e ba wo
ohina nnwuma aban factories ni ade sisi wo nsase so no sebi ya na ani wo ho pass enu ntina maye na gamanche ne di akwakwa yesi ohwe abeka woni ayi ho nyina kadeshi won mo ba nyina na wo krom nnwuma bi so wo dini wo man Ghana no so ye dai sisi wono mo a sebi untumi ba bi a UTV esi ba bi a or they say mfa ship house sie o ka YouTube asemo tena o ka nusi se de yakura no a ye papa yi ne din ba be dai ba be batemu ho enti e ma ye papa ne dan de nyina ne din ye dai ekoso sene na nanom bia ewo enkrane ne mpatem ho no na aka no se de o be pie mu Asante memo ye bo Asante a ye wradin ne be pie o bo Asante ye wradin ne bi de kan ye pie no ewo wonya bo ga ebia gamanche din ne beba nanso ye wuramu a typically ne binya ene diso a obi edi ne ho so o mo hye obi ase nanso san say ye papa yi wo kuru a ono no ne land a wote so ono ne traditional council esima develop ebie nnwuma ne ade no na ama wono no se bi mpredua ono na ye kese a na se me fan se wonya dini esene ye nananum bia aka na kenti on say asamba na chire so Asante no ni na ye de koma yura so omo de ne de se chire mo so ho de omo a na hwe omo a na hwe omo de okay so omo hia se bia ohene bi oso sene wo mo yete yanom bokonsem so dididi ya be so yura enti se ho nkran ho no se koba se mentimi ho ase bi so a ho na se omo a traditional council ne kana enika na omo hwe obi a omo ben no a owoni mo nyam oka bi betumi aye yi no mo kofa ne ba o betumi akofa sa nipa na ba emfa wo se nipa no enso so ye ohene a wo tese wo no a ye wa man hene omo ka man hene asem wo ho no e wa Asante mami yakola ye ratimi yi asem timi so man hene asem pa no ne ye de ama wo man hene se wo kwotena committee no so na asem wo hwe na ye de eka se bi mpredua sa obi ade ne ho obi nso nsi ne obi ne si de na nke ka se man hene nkoka man hene wo yasem aye sa na tie sa asem ba ne nika eduru ho no mu ade wanyini sene wo de wo swa sene wo asem no hu nim dia wo kan betumi adi ka ewiase nyina yete hanom Barbados so we nam yi omo so omo pro bia me na begina omo achi ama ade no animu nyama yedai abem omo tu omo ani no Africa no omo do omo ani yedai e kire ye Africa so omo anya omo bia mu se Ghana omo didi mu ano Asante mem no Asante mem so ano omo be fa na Asante mewura saa na asem bia ba bia ye bia ye no ye hwemu ne ye peni pa sabi nanim wo nyam nanim oduru oka bia betima yedai awomu ne akofa na me na be ka e dia maye yo na yakofa no amana be ka e dia maye nti anopedi na chese emunchirimu na inu abema no e de amaye nti se na nyina ya dwen ye se nkran no region nyina no ye nipa ba kopa wo hweso no se de Asante City no e ho de nti sa nemom no mafa de wo mo aduane ene ni me bi wo mo ye de nyina ye pe nti sa woti abaka ya kompa bra na ye lumba na 1 week no be mo ka so mo di ka ye no no achi ye ka chese ye ye free wo no nti mo bi sa mo se na de ye no aha mo ye fo ni nyina nya nkran ni bia ti me ko ne se de bi we mu na edi na nru we mu so wo so de tinko ai na maka se bia bro no na memo ano ai nti ma me ko hwe bi enwumere no ko ne de sana no nyina abodwa wo so eye wo de wo ho no nti bi se fo na nchiri mu no na ye de aba no ko ye sorry so no o final words me final words nyina ye se nananom atena nkonwa wo Ghana ne mpatam nyina no say this is the time and I bring so say nananom sa agi omukuru ifri amanyofo nsem meaning ye nipa bebrebe ya hemfo ne bebrebe say politics na wura wo mo omo jifo mo nsem say nyese bi omo jifiri omo nsem say bia omo land na omo nya omo land asem this is the time was a traditional eniema no mo che ya mane ne amamere ma youth na eba no ewura yen na say youth na eba say politics na wura yes ne traditionalism no tradition what you say politics a rise in tradition kwaku if you see ano youth no nya nso ko di party we achino obenya sempo taku a no ayira ne kuru mama mere so ayeden ato atwene no di bibi asebi eye boku bi nim de ne wakosua this is the time was na nanom nyina aka mabunu no so yeden eben wo mo na amane ne amamere ye papa yasema wo kai enye ono na eka se me no mi no tie nim se nka ankranfo ya nso no so ase okay obi anche ne de yes o we review kru mu nyina ben a o yira odwaba ase ebi no se temamante a wo ka sei oduru one man na de hye bi ba na so wo hwe temafo na se wo hu temafo ho afade ne de yo muso asi aye wo mo ho a oba ni wakohu se temafo na te ya bo dwakwa aku mampon ba uni mampon akade a wo ba we dey oba so no de wo ba ye de ya obi hu se sebi obi hu atwie ne enwoma ne ade ye dey
ewo nim wate ase esuminya yi ne tia be hu se da bi duanani be hu krama ye gyatua na no so ye den ewo saa ne disuo ekwo na me na ma nkwa akodom oba etwie kakraka bebense ni ade edi nanim ntini nyina so boa ma sabi abofra ne hu saa de ne so oba otimi hu ya we de mampon we ye kwo na ebusua we ye dwe na ebusua na nanom nka maburu no nya den emmom na omo nkyere ye saa ne ma no se de be ya ye hu so hu firi tie ba kro tie ba anya fe ne ye kwa pizza se hwan na ye den ebe se de be ya so saa ne ma nyina so betimi ewura ye am ye sua de efra mane ne amamrem no kwasem na obesua so na ADUMASA TV so ena ne nyina ubenya de efiri ho no tema man chena de ne dia betudwa acheche ne kuro nim ene babi a odi anana ho ode ne tumi ekọ na ekopem no aha ene de nkonwotwe ni nyina eba na wieye kwaku bedi akobeka me ho e studio hanom midin dia tesem hene kwaku ye besan hia e wo ha ya yedamase